atiefoɔ. Ah, edin a de bɛfrɛ me ara ne Mighty Man. Mighty Man sɛ metena m'adwa mu anɔpa sei a na mekasa fa Attention TV ho. Aberɛ adeɛ bɛseɛ, adeɛ kye adeɛ sɛ nyinaa Ghana nsɛm bebrebee. Ɛɛ, ɛyɛ de asɛm a. Aberanteɛ bi a na kane no na nka ɔyɛ sikaduro ɛɛ no ɔse Nyame agye no no. Na ɔkyerɛ sɛ ne sikaduro no nyanom no yɛdane ne bɛɛma ma no bɛyɛɛ aboa wɔwɔ, aboa teaa. Ɛna mma bi a ɔne wɔn da biara no, saa mma no, ɔde wɔn kɔ kɔyɛ ne nyankomade na ɔde nya ne sika. Yɛnkɔtie video no. Deɛ mma yɛ mma mu ahodoɔ bebree gu dan no mu a, afei deɛ wɔn se sɛ time a mewɔ hɔ no na meka sɛ wopɛ mmesiafo sen me a, ebia Ghana yɛka sɛ nkurɔfo pɛ mmesiafo paa mɛtoa so bɛyɛ four anaa five. Wow. Yes, because me deɛ meyɛ very selective. Time a yɛwɔ hɔ no, ɛnnɛ deɛ Kristo agye yɛn. Time a yɛwɔ yɛ very selective. Ɛna ɛsiane sika nti, ɛhu sɛ mmesiafo binom wɔn ani bere sika. Nti sika no nti, ɛma mmesiafo twa yɛn ho hyia paa. Time a na woyɛ occult man. Yɛyɛ occult man no. Okay, kɔ. Sika no nti na mmesiafo twa yɛn ho hyia. Na yɛsan so ɛde wɔn, yɛde wɔn ma demons no paa. Nti mekɔ pie hɔ na mehu. Ah, sabi, wo ne wɔn da yi so wɔn wie a, wɔasa connect wɔn de ama demons. Yes. Wo tirimɔden. Ɛnyɛ tirimɔden. Na ɛdeɛn? Na mɛtumi aka sɛ, sɛ bonsam sɔ mu sɛ ɔyusu wɔ, make sure sɛ ɔbɛte, ɔbɛ yusu atete wo asɛe wo. Montie ne yie o. Ɔbɛ yusu atete wo asɛe wo, make sure sɛ wasɛe koraa ɛde woyɛ hwee. Ɛna manya guy bi, what? Ɔte bobɔ me sɛ yɛ no. Ɛɛ, bebree a wɔka. Ɛme ankasa mpo wɔka. Time a yɛwɔ hɔ, meyɛ very young. Nanso mewɔ hɔ no, Obi a ah manya young man bi paa ɔwɔ sika sɛ me cars bɛyɛ five mekita boys no adadeɛ oh ɔnkɔ ne fie no adadeɛ a so ɔde blage no ba ɔnim sɛ ebia in the yɛfrɛ biribi future sacrifice yɛtumi hwɛ obi eh mɛtumi afa wo ahwɛ wo mɛma wabɛtena me fie na mahwɛ wo ara tɔ aduane ama wo ara but na woyɛ me future sacrifice. Wow. Yes nti Ebia ɛyɛ me nua, m'adamfo bi, me biribi, na mehwɛ wo a, mehwɛ wo ara afei daakye bi wobɛhu sɛ mɛstate ne wo ayɛ too close a na yareɛ bi astate rebɔ wo. Wode kɔ baabi a yɛbɛtwa scan yɛnhu, yɛde wo bɛkɔ baabi a ɛnyɛ yie, mpaebɔ ahodoɔ ɛnyɛ yie, biribi ɛnyɛ yie, gye sɛ wonya nea Nyankopɔn nim pa a ne nsa, Nyankopɔn nsa da no so, watumi asɔ saa yareɛ no. Wow! Ɛno na yɛfrɛ no future. Ɛda bi no saa bere no, na ɔne da ho wɔ hɔ anaasɛ bi saa bere no, W'ayusu no awie agyaa no. Na saa time no deɛ m'ayusu awie a ato berɛ a ɔsɛ me mede wo ma demon no na ɔde wo twa so because future sacrifice no w'aduru mmerɛ a ɔsɛ yɛde wo yɛ saa apaeɛ no. Enti ne bɛ Satan personal honam afam deɛ wo ne ne ntam atete. Atete. Enti ebia n'adwene koraa mma so sɛ Dabi dabi ɛyɛ dabi. wo na woyɛ no saa. Dabi da. Nti tam a ɔdi da no nyinaa no na ɛte sɛ wotɔn no ama. Sɛ ɛdu demon no so a na ɔne no abreki Saa ɔhonam afam. Saa sɛ ehu sɛ wo ne ne wo ne ne nam wohwɛ no no n'adwene mma so ba wahwɛ no adu baabi na break up no aba no the moment a break up bɛba na kyerɛ sɛ demon no alert wo sɛ bere no aso sɛ ɔsɛ wɔde no yɛ sacrifice. Yehowa! Yehowa! Nti wotwe wo ho ara pɛ na demon no anya chance na wakɔ occupy space no. Nti wobɛnya obi koraa no a ebia ɔbaayewa bi nye barima bi nantew yɛ mmerɛ bi atwam, yareɛ bi abɔ no a me ne wo kasa yi, ɔnnya ano pumseberɛ. Ne werɛ fi sɛ ɔnyɛ obi na afei bohu sɛ yareɛ no bɔɔ wo no, yɛahyɛ date o, yareɛ no bɔ wo ebia one year time, 2 years time because in that days anaa months no a ɛhyɛ mfimfini no a ɛdam kɔpem berɛ a wode bɛfiri ateasefoɔ asase no, that moment no months ne days no biara ɛcounte sika gu mmɔtɔm. Ei! Woka nsɛm akɛse o. Ɛka Hyia program no. Kɔ. Ɛcounte sika gu m'abɔtɔm. Nti sɛ ebia wobɛkae sɛ medi nka ka kyerɛ wo sɛ bɛrima no na ɛyɛ ɔwɔ. Ae. Wo a wontie da na wonhwɛ no da yi, san baabi a ɔte hɔ yi, wawi nnuro, adi nnuro, anom nnuro, waben ne ho a na ne bɛrima yɛ wɔwɔ, aboatea. Kɔ. Nti sɛ me mede fa wo wie na ebia demon nso na ɛbɛtumi apɔinte ama me sɛ wo woyɛ girl wei ɔyɛ me dea nti ebia next 5 years fa no ma me na me sɛ okay wo saa nipa mɛ mɛyi m'akoma mu ahwɛ wo yie na wadɔre sadeɛ Okay. ɛde ama demon no. Jennifer mo tie ne o. Kɔ. Nti nea wobɛbisa biara mede bɛyɛ dɛn? Mede bɛma wo. Me mema sɛ mɛtumi atɔ ebia ɛɛ ɛɛ Range Rover koraa na mebɔ kaa tɔ. Me last nyinaa mede tɔ ama wo ɔbaa no a, mɛtɔ because menim sɛ kaa no a mebɔ wɔ ho no, yareɛ bi rebɛbɔ wo. na wowu na menya ho times bɛyɛ ten. Aware deɛ ɔnware no. Dabi aware deɛ yɛnfa nkɔ hwee. Montie ne yie o. Yɛnfa aware yɛ nkɔ hwee. Ebi kora no ɔnware yɛ o. Deɛ wobɛpɛ ne kyɛ bɛyɛ asɛ ɔnware ɔnware wo da. Dabi dabi ma mɛka kyerɛ wo sɛ wode twɛn yɛmmɔ bra nkɔ anim ɛbere papa no ankasa bɛba. Yo. Ne yɛkɔ yɛn anim. Nti sɛ me me metɔ saa adeɛ no de ama wo a mendwen ho na matɔ me de ama wo. Nti sɛ ebi a ɛkɔ ara duru 5 years pɛ, date a me mede hyia wo a yɛhyɛ aseɛ no yɛnka ho, but date a mede wo bɛdi ahyiamu ɛna bi mo no count from that date. Nti na mabɔ ato hɔ ebi a 23rd June 2018 di mo no ama m 5 years advance sɛ memfa nye wo ntena. Ɛduru hɔ bɛgye wo 5 years no na mahu sɛ ebi a 2023 na wo sacrifice time ayɛ dɛn aso. Nti ɛne saa no wɔ sɛ me make sure sɛ mɛma wo sika, mɛhwɛ wo, mɛtɔ ntadeɛ ama wo, ɛnwoma abɔden, mpaboa wei, mɛma w'ani agye ma bi kɔ aso wo maame ne wo papa so. Yes, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhu sɛ medɔ wo. But na me mehyɛ wo saa adeɛ ama daa deɛ no duru na sɛ di mu ɔne ba abɛfo wo a, ɔbɛyɛ n'akɔnnɔ sɛ a adeɛ a nyimpa no de ama mi som bo. Te saa adeɛ no nyinaa fake. Ɛyɛ fake. Ɛnyɛ ɔdɔ biara. Ɛnyɛ ɔdɔ biara. Wonim deɛ woyɔ. Menim deɛ meyɔ. Na mehu yɛ bɔbɔ kɔ. Nti sɛ mewie a, wohu sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ ma one bi wɔ hɔ ma yareɛ bi bɛtumi abɔ no, ebia n'ase bɛtumi ahyɛ ase sɛ ɛreyi nka na ɛresɛe. Obi so a ɛtumi gya no scent de gyina ne ho. Obi so wɔ hɔ ma bɛtumi ayare yareɛ bi a ɛyɛ serious a ɛnni cure na ɔde akɔda hospital. Bo a ɔdidi maa obi bɛtumi ayare a one year ntam no na wawu. Owu pɛ, dɛm sika no a yɛnyaa wɔ saa that moment no, bohu sɛ sika no aborɔke. Ɛborɔke pɛ na ɛkyɛ sɛ ɔno ne sika a menya wɔ ho no mewie. Tie ni osunsum sa na meka kyerɛ no, nti woamma w'ani ammere a obi de wo bɛyɛ sacrifice wɔ abere a w'ani nna wo ho so. Na ɛnyɛ hyɛnhyɛn nyinaa na ɛyɛ sika. Nti omia ma wo time so a, then the next person ɛɛba, because mmaa no ɔmo dɔɔso wɔ yɛn ho. Na papa tama me wura dan no mu no, mekɔto mmaa no bi wɔ hɔ a ɔmo yɛ higher than ɔmo a meme fa ɔmo no. Yes, and I was, hey, mmɛmu different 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 different. Ti me wura inside no, ɔmo nyinaa tete corner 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 na ɔmo de me egyina gate n'ano. Te ɛhɔ na mo sɛ ɔbrane no afiri baabi a ɔtwaa me no ɛbɛwura dan no mu bi. Owura mu ana ɛdan no gate no lock, ɛlock a na ayera na ayɛ te sɛ wogyina baabi no ho ni where about na mmaa no tete hɔ. Ɛna ɔsɛ wobɛkae wɔfa mma yi afa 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 sɛ wo sɛ wo ho ɔden. Nti ɛnɛ saa nkurɔfoɔ yi wɔ ha nyinaa, wo ne ɔmo bɛhyia mu wɔ ha no yɛahwɛ. Hey! Sɛ ɔtɔ pɛ mmaa. Sɛ ɔsɛ wopɛ mmaa. Good. Nti wode ɔmo bɛhyia mu ma na yɛahwɛ. Wɔn no wɔn te sɛn sɛn na wɔn te? Bɛka sɛ ɔnkɔ afuom da, ne ho tuntum kɔkɔkɔkɔkɔ akɔkɔ tuntum atutum, but wohu n'anim nim di nkɔmmɔ pɛpɛpɛ te sɛ sɛnea nyimpa nam wei so no. Ba wonim deɛ ɛyɛ nwanwa wɔ mi ne sɛ Sɛ mahu sɛdeɛ video no si teɛ, saa na ɛteɛ. Ɛnnɛ Ghanafoɔ mmaa, wɔn pɛ baabi a sika yɛ dɛn ɛwɔ, baabi a anigyeɛ wɔ. But wonim kwan a nipa no fa so ɔde nya ne sika. Nti afutuo na mede ma Ghanafoɔ mmaa sɛ wɔn nyɛ ahwɛyie, de nyɛ sika biara na ɛyɛ dɛn, yɛdie. Yɛfrɛ me Mighty Man, High Attention TV, fa wo nsa bɔ notification no so, na video biara ba a, wo nsa bɛka bi. Akra mo.